the church and education. Ose asafo no ne entete. Abusiafo onyankopon adomunti wama na wotwe akọ apro asan abetu yembion. Yewo adusua etoso enkron. Se wo hwe yadusua no atifi asam na ose asafo no ne entete no. Yedi emu nkyekiremu ebebre osisia. Say 90 na ebe ko na yetimi afa so aye han ewo hase na fuso trust someone yekura no emaye nsemisa na enye se wunia kristoni a ne ti asonde mu but wunia kristoni a wo abonten say kristofo yi no yemfa sani da so we no emawiase. That's right. Mama yensan mamu nyina akwaba na ye fensu yemfa enchia soronko free yengaje nkopa Yesu Kristo nchen emfa ma munyira yenimiye se sane one yen adini yie no sara na monso one mu adini yie onyankopon aye adom na wotwe akọ apro asan abetie mbion ye toa ye dusua na kotai munyira ya hyase ye hwe ntete a Kristofo entete adusua etoso enkron na yadrusi sane ye kano sa kotai mu sumi mu nyinara ye tu edi asiwo edi bodawuro kese edi ama 3ABN Ghana sa jumaku yi eye ankronkron bi a wode wo hu asiwo omobo anyamsem ka ma ekọ wiase afana nyira ombe hia wo mo asara na menso ombe hia memoa ti sa bosumi mu nyinara edi asiwo ebo 3ABN Ghana de wo sane obi wo mo bi wo ba wiase afana bi a obetimi ade aboa 3ABN entime ne wo kasai ebia na o hweme e wo 3ABN Ghana obetimi afa wo phone obehwu se numbers bi go ase obetimi afre na afi nkitahodie bia obepese one omo bedi no obi beje wo so na afi woni na adinka wo mo akakra de beboa 3ABN Ghana no omo nso omani ebeso no nyankopon enso ebehira ma yenje nkrato bi from ho na afi eba e de adusua no abeto amoso. You can contact us on 3ABN Ghana on WhatsApp number 0577 654896 or call us on 057 654896 or email us on info@3abnghana.org. 3ABN Ghana is a non-profit making channel. We appreciate your support to keep us functional. Please, you can send your support through a mobile money number 0577 654896 or EcoBank account 3 Angels Broadcasting Network Ghana 016008453096101 University of Ghana Main Branch. Visit our website at www.3abnghana.org. 3ABN Ghana. Experience the excitement. Yo yeda omo ase won krato a omo de abre ye beto ye dusua no so na ansa na no moma yenkutie enwum Free Advent Herals ombra.
Waina me fasi dama nunca wu Doña mina me da wasi Waina me faye ima nunca wu Doña mina me yiwaye Woka me umeni fini bifi benu Oh wami ana dunia Sorry be monsu Wende kumihu Say na misi mi kamfu Benji waye mi renya bro Benji won't come for ni weni moja ni abodi ni na ura Benji waye mi renya Benji waye mi renya bro Benji won't come for ni weni moja ni abodi ni na ura Semitina sigi wudo kesi huwa Mintu minti asi ajimu Nansu mini riri da usu asi Oye ni ati semi O mama ni unuda ni shira Odi asu tindi misiye Sumuna wuyi uweni jemi Na esumda nini ha Semitina sigi wudo kesi huwa Mintu minti asi adimu Nansu mini riri da usu asi Oye ya tisemi Woma mama ni unuda ni shira Wodi asu tini misi Sumuna wuyi Wedi jemi Maesunda ni mi Yebeda Advent Heralds for ase wo enwumhwehwem a omode abedi yedusua yanimu a mayen yewo adusua etoso enkron adusua na tifi asem no the church and education anase asafo no ne entity mewo abegwafo wo hase a omoba beboa me na yede adusua mu empensem mu ede abremu mele musomfo Bismarck Mensa and the trade yampon yankopon ede
openi otin mensa asan ede abeka me ho wa say openi otin ya mo akwaba. Great. Na fe me botra openi otin sister Adwa Fosu anso eti mfimfim sister Adwa ya mo akwaba. Yeah. Great. Na fe me call Pastor George Siama anso eti eto no ha pastor ya mo akwaba. Me da mo asese yeto nsafre mo de odo abebo odo mu se yemfa adusua kunini sei emfamre ya adusua for fix last week na ye hwe adusua etoso encross education and redemption entete ne oje ende ye toaso everywhere na ansa na ye behwe enne adusua ne mu no mo ma ye nkata ni na mema bro team nsa entu adusua ne hwe obade nsa my one paye and I was in a meeting for or no church any penny in a down surf is your own some. A strong enough you are ma. Adjunesia disins to Enka free moon fear na in Suno. Enka or trim pa or a bemon kaumba Kenyan sa. Memory and once enough you need to see a chi. Now boy abokwaya my am yet me drunchen any atiefo nyina wa Yesu din munti amen. Great. Yatun safre Yesu Kristo dia na chese ye betimi akọ ye adusua no mo straight ene adusua no ye adusua bia sonko ye pa se asafo no ne entete asafo no na afi entete the church and education ye wonka bosem a ye fa free Thessalonica fo nwoma na edika ne etiemienu yimu ensia kopim enwotwe Uncle Tin said why a crowd abetimi akan 1 Thessalonians chapter 2 6 to 8 amai so fa wonma edika iti eyemienu chemu ensia kopim nwotwe ose nso se yehwehwe nipa anim anuonyam mfiri mu ana obiara nchen anka ye ho kwan se ye yen ho akese se Kristo asomafo nanso ye bra yen ho ase awo mumu said ye obagigefo bi eyene ono ara ne ma na enam se ye pemu asem yie senti ye pese anka enye nyankopon asem pa no nko na ye beche amamu na yen ara yen kra anso bi efrise mo ayen adofu amen. Great. Yem say nkabosem we no ye be hyeda abehwe mu pa na fe ya dosomu na ye koya nim no ye beba abeka eho asem ye hwe the church and education asafo no ene afe entete agidifo sene ye nim no ye hwe okwan a asafo no nso dwumadi a asafo no nso edi se ntete asafo no nso ebetumi aboa na atete asafo no ma na afi emu abusiafo na afi wona wodon asafo no nyinara sene ntete ben na asafo no nso ewo role ben na asafo no nso play in terms of Christopher entity ye titi ye mai na sa na otwi mu ye pese ye hwe enti ye behwe niema bi ti se Christo somankasa ntete no etisen ena afi so no wose wafre ye nyina se wafre yen se yenya han ema ewiase abra ewiase aye bisi basa yi okwan ben so na ebetimi afaso aye han sen na ntete na ebekọ na yetimi afaso aye han ewo hase na afi so okwan ben so na ebetimi afaso atena sese Yesu asuafo na afi okwan ben kran so na ebefaso na yen so yetimi ache yankasa ye ho asetena mu asem enti ye behwe sanema we nyina mu wo Christopher entity mu abra ene lesson we no ye mfambra na wie na yanya ntiase bebre na fe ensempo bi nso wo ha yetimi ate ase pa ye enti medikan ahya ase afri Uncle Tin nchen ye kase no kre Christo somo ntete a etisen medase minia sase moyi Yesu brano so bibisa bio sabe ya obehu ntitiye pa no iso hwe Kristo no na o maya basem bi e o Lucas empanti yedu temu aduasa kopem aduasa nson o se na obi tu kwan ofri Jerusalem ko Jericho
na akwamukafo ekoto share no so arm robbers ko attack no enipa ahodo bi besan ho ko ebra wa pra no da ho no o ma man mo bia mo ntwoma ni kura anhwe no na Samaria ni bi beto se sa nipa no da ho akwamukafo ne pra no sa na Samaria ni no nanka oni sa nipa no pra no ko mu ni twa kan bia ho kura oni mu ni bia so se ne bre ewo ne ho ma no so de ne tra na aboa na ote no so de ne ko pɛ moa ma no obi anu onim no Kristo ntitiye no oda na dia me ho se Kristo no ano me no mienu na nka ye free ni fa sabi ne ye amamufo anasa amamufo ananka Israel busuan kwa na nka ho adom bi na adom ye na Kristo no abeda subia di a kire ya ma ye nso so afre aka ho bi enti ni ya oda na die ni bi na Samaria ni no ahwe so a enti se ye Kristofo yi esu saa bi na wose ye da na die enfa ho ne amamre en a ye di a kire ene ntete ahodo a ye nya ene nimdie bi a ye wo se ye Kristo achidifo a ose ohunu ohoho ana o man frɛ ni se ye nua abra nyi yimu ana papa mu bi animu saa kwan no so na Kristofo o de mayen se yenso so yentimi fantua na mo yentimi fa enura foforo nche. Great. Medhase pa se wa cheche musam se minim se pastor na se sister adwawo kakra wo mo de beso so ye hwe the true Christian education and say no Christo suma kasa in fact wa baba mu hwe se obi ko bisa Yesu Kristo se hwan ne me neighbor na se me yonko ne hwan na Yesu Kristo de sa abasem we de church mu similar se obisa se no Christo sum ne se in fact no Christo sum pa na say anchor tin a church so Samaria for ne Israel for the otimu se na omuni hwe na nso se Samaria yin atimi ehu Israel ni no aye na adoye se ya na che se discrimination eni ye ntete ni kwan se discriminate mpapa mu eba mu na wa church mu no kakra me de beka ho no ye obi ne kobusa Yesu asem se ye ka ayi no akenka asem Lucas 3:3 no o se okokobusa se asem okobusa ye ne se hwan ni minua o se sa no kobusa question no enti Kristo ni mapa Kristo ni no Kristo ni pa de sua na Yesu no botaye no se hwan ni minua eno na Yesu de abasemi echechiremu ema yehunu se o Kristo ni biara no a so yo Kristo ni no obi biara wo ho chiremu obi biara wo kan say amaniemu biara no yewunua enye se wunua ne wunua Kristo ni a ne te asonde mu patunia Kristo ni a wo abonten so ye wunua se ne Yakobo kan se nyam sompa ene se ye hwe saafo no ti yen so ye Kristofo yi no ye wakwemkafo ye wonipa bebre omanya akwemkafo ho hawo an Robert attack won akwa amanem ti se abrante no a na wo saa amane no mu na so Samaritan ni duru ho no ugya no ye ni na ho ni mobo hwe no potue sika saa de bi to akire se wonua no enu nti ye so ye pese ye Kristofo amapa ye no kwafo Kristofo a yensua saa nyema yi na yenso yentumi emen Ewrade tem se kakra wode beka pastor edase pa yentoa so na yenkoye ne mema uncle tena kan Matthew chapter 5:14-16 asem bi wo hono ma mepese ye behwe na afi yakasa ho Matthew chapter 5:14-16 Matthew asempa tie num chemu a ye edunan ekopem edu nsia ose moni wiase han kura da people so ntumi hinta na won soka ne amfa nhyɛ kan kodo ase na emu wo de sika ne adua so na akyerɛ ama wɔn a wɔwɔ ɛdan mu nyinaa sara na moma mo ka ne anhwɛ nipa anim na wɔhunu mo ne yɛ pa na wahyɛ mo agya a wɔsoro no animuyam. Amen. Great. Sister Joy, you are the light of the world. In the midst of Niema Bibra esi wo wiase na pastor na ye ka okun esi Liberia ni Rwanda genocide 1994 Niema esi na okun internet so a
niema esi very horrible, like horrible. Just say odwin ho aka say nti nipa na bɔne atimi akɔ chi mu ama wɔyɛ saa niema yi asefem. Nti saa time yi nso na say you are the light of the world. Frey and say haima. Okwan ben so na ebetimi aye the light of the world in the midst of all these atrocities ni niema yedwene nkura mpo aye ntiase. Medase pa se di odi kan no ewiase a yadrumu no ewiase aye ohaw ni amane ene enye yare a ade acha na yewu na yedwuma seye na yeka na yemofra so oden se wiase a etimu yi no nyame don so do so pii maye yemu bebre wa frem ya beka ne do na hwe ye Christopher yi ye hu se odew bi woni nyame itimi sa yare yare itimi ba owo ba nyame ma rekekere eno na wa frɛ say ye Christopher yi no ye mfa sa ni da so we no wiase. That's right. Tie ya brabo mu se how ni amane ne to wa so sai ena obeyo so wadwuma nyina sai obabi wumpofiri mu a how do you react onua bia onye Kristo ni behu ugidie bia wo Yesu mu ana so be ma how ni amane na bunkam wo so asen ugidie wo nyame mu no enti ya Christopher ya friend say ye medan nyame do enche wiase bi onso en kan che wiase say bia ye wom sesi ya no de enche betwam. That's right. Nyame siesie baabi a yare owo how ni amane bia ne ho ho na ani da so no ewie peyewo enti how beba wasase so de nanso enche kra nyame de bekɔ baabi a yare ni owo ni amane bia ne ho bi baabi asondwe wo sani da so pe na ese ni afoforo che ma afoforo nso hu ani da so a yenya na eboa na nyina yetu anamo ekɔ Australia. Great, beautiful. Medase. Minim se pastor kakra de so but wa answer ma me ajepa. I just say etsa na me pese me kire. That's right. Ne wumu enya ne se emfa ho ene ahoche ado akan. So wo hwe Yesu Kristo sene adesua no de ma no a oti Galilee ebe pon so ana se nsupo no so no Roman for Timodinfo nina hanadwene just yemfa se ha Israel for tete won hwe abrabo mu de mu ko mu ne to no mu tua ne ne ma mu ehunu ye ne nyina no so na Yesu hye o mu se mo ni wiase han yes so hono mo ye kane a mo nhyen etese mo hye kodo ase etiye nso so Onyankopon nim kwan anti a wo fa so eyi ye free sumu no de ba han mu enye so de ba akọ wo se ye mra ne me ni meni ye ne ne kese ye no nkyere enti abasamtuo no beba ibedi yatam ye betwetwe adwuma mu po ye beyi yende ye bekoti bia ni na mu bi nanso wo se wa frɛ ye nse ye meye kanea na ye mehire mama nsai ehuno temse kakra me de ka yo meda mwasepa ye be to aso na yakọ ye ne minem se uncle tina wo kakra o de beso na seke ye nto aso na ye nko ye ne mepese obe kan Luke chapter 4:18 to 23 me hwe se ne o se ye ntrase se asuafo ye nhwe ansem bi e wo ho na mema pastor react to that Lucas empatia ye na chimu a ye edunwotwe ekopemaduo no se Awurade honhom wo me so na enti wasra me se memeka asempa me nkyere hiafo wasoma me se memeka ogie me nkyere no mum ene adehunu me nkyere anifrafo na memegya won a wapeche won no kwan na memeka Awurade ani so afrinhia no obobo nwoma no ede ma osomafo no na otenase na ona wo hia na mu ho nyina de won ani hwe no din no frase ka kire won se enne na tresem yi abamu yes mu aso emu amen great but as a pastor yen show sasem ya Christ kai na message be asam potin bempa no person ka de kire na chidifo yo me da se Bismarck ne Yesu na opese oda ne di ekire na chidifo ni nyina ne se Onyankopon de ne baaye for botaye bi botaye o de baaye no se obubo de ne se
nyankopɔn honhom ɛwɔ no so wasra no sɛ ɔmɛgye mɔbrofoɔ ɔmɛgye ehiafoɔ wɔn a bonsam de gu mpukyire mu no ɔmɛsane wɔn wɔsɛ Yesu Kristo botae a ɔde baeɛ no enti more or less no ɔbaa sɛ ɔbaa bɛ establish kingdom bi a ɛyɛ kingdom a anasa ahenkuro a ɔgyeɛ ɛwɔ mu nanso so Yesu Kristo amfiti prɛko pɛ na ɔyɛ adesua ne dɛ adi pefee sɛ wɔhyɛ aseɛ ɛwɔ ɛpo n'ano hɔ ɛwɔ berɛ a wɔfrɛ asuafoɔ dumienu de wɔn tena ne nan ase na wɔkyerɛkyerɛ wɔn enti wɔkyerɛkyerɛ wɔn sɛ bɛyɛ a saa ɔdɔ no obɛyi ne di nti adesua no ka sɛ ɔse he called them sɛ ɔmo bɛtumi care for and to love say botaye nti a ɔyii n'asuafoɔ no sɛ saa mɔborɔfoɔ yi saa hiafoɔ yi wɔn a wɔn abamu abuo wɔn wɔ nidasoɔ nyinaa asa wɔn ɔbɔnsam de agu mpokyerɛ mu no n'asuafoɔ no a wɔfrɛ wɔn no ebɛtumi ada ne mɛ ne yɛ ne di akyerɛ yɛn nso so Awurade afrɛ yɛn wabɔden afrɛ yɛn yɛn nso so yɛ asuafoɔ te sɛ asuafoɔ no apɛpɛɛpɛ ɛdeɛ na yɛn nso yɛbɛtumi ayɔ ɛsɛ sɛ yɛtumi ɛyi Yesu Kristo ɔsɛ forgiveness Yesu Kristo ne forgiveness ɛsɛ yɛtumi da ne di ma afoforo ho no na ɛtɔ so mmienu ɛsɛ sɛ adom no a wɔde adom yɛn no ɛsɛ sɛ yɛda ne di yɛda ɔdɔ no adi na yɛnante ɛkwan a Yesu Kristo faa so na wɔn a ayɛ ankonam no ye also so ebenya adom ne mobrohunu bi ne wɔn so mpo a waba mu abuo na ma ho kyerɛ mu no Awurade betumi adom wɔn na wagye wɔn na kwan a yɛbɛtumi afa so ayɛ ne sɛ yɛbɛgye atom sɛ yɛn so yɛ suafoɔ a yɛtena Yesu na ase na yɛsua no ɛba ne saa ɛbɛma yɛayɛ nkonimdefo medase medase pastor oya de sister you apɛsɛ ɔde bi ka ho medase ɛm sɛ kakra bi a mede ka ho ne ni adesua ne ma yehu sɛ yɛyɛ asuafoɔ no ɛyɛ daadaa deɛ that's right adesua no yɛnsua nwie enti no wontimi mma ne na wafrɛ mu kosi sɛ Yesu bɛba no da bia yɛbɛsua bi foforɔ da bia yɛbɛkɔ yɛ nim saa nti ma yɛmmɔ yɛn ho mmɔden saa na mmoa yɛn we need to live as disciples great na kyerɛ sɛ yɛn nkɔnkɔso baabi ɛnsan ɛtua mu saa great madam ase yɛn to aso adusua no ɛsan de kɔ baabi a ɛkyerɛ sɛ yɛhwehwɛ nokorɛ no na mebisa o anka otima membisa sasa in the midst sɛ yɛni abra yɛhwehwɛ nokorɛ at the same time so there are many questions wɔ hɔ a nokwasɛm ni sɛ ɛyɛ na ɛkyerɛ yɛadwen kakra ɛkyerɛ onipa adwen kakra bibi ti sɛ onipa kora hwan ne yɛne hemfo ɛna afei nso adan kora nti ne yɛwɔ ha se nanka yɛnni baabi foforɔ ɛna adan kora mpo nti na ɛwɔ sɛ nka yɛtena ase na yɛkora mpo yɛwu a yɛkɔ hefa abrabɔ yɛakyi kora mpo deɛ na ɛwɔ hɔ nsɛm bebree ɛna yɛkekaka wofi sɛ ɛdeɛn na asafo nteteɛ no ɛne kyerɛsɛm no ɔkwan bɛn na ɛboa yɛfa so ɛyi sansɛm yi a ɛdin ano ɛde ma yɛn that's pa me ya em say me ba konkora ka ho bebre kura kan say ewu a na asa enso ntisa no kwasɛm pa ne say eniema a wo kan no bo din nyina ekoso a nipa ɛpɛ ho emuaye na so se be hu no kura no pa obe bi so ye be hu no kura na frɛ ewi ase die ebechini a be ye din se ebe hu no kura no ebe nyam ya ebi won se misen bia no de na so se ebe nya ni nyina de ebe fa bre na so trust am a ye kura no amayen nsemisa na esansa na wo bie trust am no kura na hyase na senia abode afin so eba a nyina no trust am no da na di okay Mose ngum edi kan ti ba ko yimu ba ko no a se na fiti ase no senya osi ye apo ani asasi ewie mu ntremu ne enema wo wi ase nyina no trust am no da na di oto aso ko Matthew asempa no mu a eti nson nchemu a yenson so a ase mu musa mon hwehwe mon pem na mo behunu enti sa wo pɛ no sa wo bɛya de trust am no kan de a
no kura no ho pefe so obi hono. That's right. So hwe Yeremia nso so a etia ya aduonu enkron yi mu edumiensa na oka bibi ho na me pese be kan no nso so oka bibi ho o se na mo behwehwe me ehu me efri se mo de mo akoma nyina behwehwe me kira kwan. That's right. Amen. So do akoma nyina ye wadwo so behwehwe nyame no a o se seti bia be de obehu no afi Uhunu nso asa no we num nyina. Oni no kura no fare bai. That's right. Ono no de no kura ni nam ena o de kyerɛkyerɛ. Nti so onya so no mu dia afi o kopɛ no kura na afiri ho ankyɛn bio. Nti no kura no se ye ya adwen si abɛhwehwɛ de a trosem no emamu aye. Great. Nti minim se enum ni betmenya no kura na afiri. Great. Medase pa, medase se Uncle Tin wa baba mu kama onyankopon enhira. Afi yan to aso e na afi yan hwɛ ebehwɛ 1 Thessalonians chapter 2 verse 6 to 8 no say yan ka bosam no afi na yebe ka eho asem Paul ansama o ka wa hase no reche yan asetena hodo no yan hwɛ sene Paul ka na asem wa hase ne hwɛ de ebetimi asua afiri mu 1 Thessalonians chapter 2 6 to 8 no Uncle Tin pacho sene ode maye ho no se enso yan hwehwɛ ni pa ni mani munyam mfiri mo ana obiara nkyɛn anka ye wo ho kwan sɛ ye yɛn ho akɛseɛ sɛ Kristo asomafo nanso ye bra yɛn ho ase ɛwɔ mumu sɛ deɛ ɔbagyegyefo bi ɛyɛ ne ɔno ara ne ma na ɛnam sɛ ye pɛ mo asɛm yie sɛ nti ye pɛ sɛ anka ɛnyɛ Nyankopɔn asɛm pa no nko ɛna ye bɛkyɛ ama mo na yɛn ara yɛn kra nso bi ɛfiri sɛ mo ayɛ yɛn adɔfo. Amen. Amen. Great. Pastor, my main brow said, Sister Joyful, so you be tempted question ye piano. Sasama Paul can ye not yet no person or chain what has in terms to say yet nasi na yen so ya chain asset nano. Not assemble na Paul person or the two hour has a Medase, kakra mekane say, said the Paul kind or say yet trust ne panin kwa na opeso ni adofo che na mom niam foforo na e ka ho wo masetena mu no suahunu honam fam niema oba foma se na omo wo so oba fom ne mo peso ni enuanu magidifo ni na nya saa niema ne mu chefa enti se Matthew 18:20 nenso so a okayen say o see baby abenu ne ba san hia bia nyame say na wo yemfimfin sa na o say ye Christopher yesu ye hia ya na abafu obi a onim nyame se wo yi odo bia di kire nipa kro na e ma ne ti nyame ase yi e sa ne ma no ne ade a na Paul ene Thessalonica asafo na eche se na nyame som na ye Bible no ne omusua ne ye dem no san ne omuche omuhunam suahunu hunam niema a omo nyina mu no na odonti na opese oni enuanum nyina ache se de be obi abenya mu nhira ebi. Great yeah kakra me de eka adoade no ho me se Paul eka na bra bomu nsam also da bibi edi kire se no no Paul tie se ne me ye ni na no me mfa hwahwa me ho me mfa ntutu me ho because se me obotaye baako butaye baako no se asempa no a me kana me de bremo no esese musumu sua bibi efiri ma brabo enimi suban mu se Paul no aka ne ba bi se wo se yen a Christopher Yakopon ayenti se sabe wa yenti se ngoma a wo kenka yen esese nipa hunu Onyankopon ne onam bi efiri yen so ti yen so ye Christopher ya enam sumboni wiase mu no senem di kan ne se wrade nim senti a waye o micronkron waye na asofu ohun na asofu kro na wodi esi ho amabotaye bi na wayi efri sumu na wodi abahan mu nye bibia se me ni mani ye no edi nkyere kwa be na ebetumi eye ni yesua ne ye hunu ne ya te no ena edi wo ya brabo mu e ma afoforo ehunu wrade se ye no saa no a ena be ma
wɔn a etie yɛn wɔn a ne wɔn tie fie mu wɔn a ne wɔn wɔ abusua mu wɔn a ne wɔn brɔ ne so no ebehunu sɛ ampa yɛ Yesu Kristo akyidifoɔ a yɛtena Yesu Kristo n'ase na yɛsua no sɛ na de sua no ti fi asɛm no de ma yɛn no yɛyɛ saa community no a ɛbɛyɛ mmerɛ ɛma afoforɔ abɛfa yɛn so na wɔn nso so ehunu Awurade ɛnuonyam timi nuanom a mo tie mi na nuanom bɛsɛ meka no sɛ adesua no ɛfare by nyinaa ne sɛ yɛbɛtena Yesu Kristo n'ase na yɛma yɛabrabɔ ɛne Yesu ɛne yɛbae no ase Yesu na afoforɔ afa yɛn so ɛnso ehunu no that's bebree yo madam ase yɛnhwɛ yɛhwɛ wohwɛ yɛdesua no a the church and education asafo no ne ntete nse tem bia wo tete ntete ɛne nsɛm bisa na ɛkɔ because wo tete obi a there will be a time I want to be bia so obi bisa questions and na wohwɛ krampo Yesu Kristo ba no or adapt to sa system no bisa no question na what the parable no the you are no say or tolerate. Do you think say asafo yentete mu no ye so tolerant ye ma timi bisa nsɛm once asafo no mu ma asafo no jutum ma obia ye create environment anase ye create tebia bia obia ye free se metimi abisa asɛm a mente ase anase etesen ɛwɔ yentete mu ɛwɔ asafo no miniam da siam se so hwe ya safu ya e de si we ya ye wo san hye ye no ye wo adesua bia hodo ye Sabbath school ye wo children Sabbath school ye wo early teens ye wo open up Sabbath and bra ye trust mu pensempensemu ni mu adesua no akwanya no ba ma ama bibia a kire wa adwene wonte ase bia no wotimi bisa na Sabbath no enye ne bia musua na Sabbath no nko a bi kwa na bibi foforo bia so ye school ni kro bi abuso asem bi akire wa adwene bia woni homu ya bia etimi bia kwan ma wotimi be bisa afi wonso so wunya anu yi afi wo de koboa nti enhihye no wo hosa a ye di akire na ye de masa antiti ya no okay all right but I say is uhwe memenda kwanwefo yesum dia ye de sa kwanye ye wo pa okay tell me create me business meeting all right obi a utimi che wa adwen ne em se to da bia ya na isru kakra o wa hwe ya le ni pay no tell me it be some questions bia it's a bit uncomfortable for probably the church or the leadership and how to tell be na create confusion kakra okay but said there na otwa de sua de mayen yeah eye wa kwanya asafo ne de mayen si etimi pay mu bisa asem because eboa manti ase ba eboa mani pan so timi church ase ma nti ase wie pay enti ya depa great pastor kakra ayo just say eni o maka ni nyina me no mo ya adwen ba de ba kwa ye fancy ye fancy ya adwen obra ye de ya de sua no e ba na wie ni say asafo no fare by ni foundation ni say ye betena Yesu na ase na wa chechire yen won se no ni fare asafo no nchihye yen nyina no na osuani a wo osua de no obusa asem na ya kire ni mu na wate ase teme nda asafo no ye hyehyɛ ya ede asafo no si ho no asafo a ye makwan ma obi ebusa asem o kire na dwene eka ne ehye ne bo na yenso yeni abotre ne yecheche no mu ye ni creed bi anase ye wo nwuma sonko bi esesa anwa ide no nkuto na sua ne diso anase fa ye adwuma da bi light bi a wo de ba ye nyina ye tenase ye pensem mu eyem ko ade a asafo no de ye adwuma eno nti na ya se bra betena ha ye sua Sabbath school ye sua sese ye sua se be ya ye nyina beti light bi anase hai bi Awurade ne akopon de amaye no ye beti ase ne de be ye adwuma timi de asafo yi de se ye nyina no ye de atomo a ye asafo a ibie yakoma mu bie yadwene mu mba nipa kwan ema wo busasem na ye cheche no so timi da mo asemo ya de agidi force na ye ka no asafo a ye bie kwan ma bitimi bisasem bia be bisente bia na wo hwe wo YouTube na se Facebook wo question bia o de troto ye ade na se ye bekenkan na mo ye bia asafo no
yɛde bɛma because yɛde obisa yɛ asɛm bia yɛbɛnya ntoboase yɛ asɔfoɔ no ɛbɛnya ntoboase no ma kyerɛkyerɛ mu ye ahase na yɛde yɛdesua no ɛbɛtwe adesua de abrɛ wi ɛyɛ adesua to so enkron ɔse the church and education and asafo no ɛne ntete yɛ hu no korɛ Kristo soma nkasa ɛna afenso yɛsa bi hu sɛ wafrɛ yɛn sɛ ɛhan ma no kwan bɛnso na ɛbɛfa so atena sɛ ɛhan ba abrɛ wiase atwa abutu esumaduru wiase na afenso yɛsa hu kwan yɛbɛfa so sɛ asafo yɛbɛtena ase sɛ asuafoɔ na afenso yɛsa hu sɛ wohwehwɛ no korɛ paa ɛne asafo no ntete ne afei trɔsem mu wobɛnya no korɛ bi a open ɛwɔ mu na afenso hu bɛsɛ hia sɛ yɛhyia yɛbɛkyekyɛkyekyɛ yɛ ho suahunu sɛnea Paul ɛne wɔn asafo no a watetetete no ɛyɛyɛ no saa adesua no ɛna yɛde abrɛw da sɛndɛ yɛde adesua a ɛtɔ so edu no nso ɛde bɛbrɛ mu onyankopɔn nhyira mu baabi a mowɔ biara pastor yɛbɛkate ani na afei wɔahyira adesua no so ama yɛ yo ɛne mɔma yɛni nhyira yɛda wase onyame pa yɛyi wayɛ kafo din ɛnan nso so biem na wonam otrosem so nam Sabbath school yi so akyerɛkyerɛ yɛ nie koma ne adwene no ɛyɛ wo dia wosiesie nkuto a wasɛm no bɛtena mu na ɛbɛyɛ sɛ subrɛ bi a ɛnwida yɛbɛsɛ bi anom ama foforɔ nso ahumaniye ɛne wo kɛseɛ tiwrade mesrɛw boa yɛn ma yɛnya wasɛm mu ntiaseɛ na aboa yɛn ma yɛasetena no so ewie pɛyɛ ɛwɔ wo mu awurade na anim butaye nti a wode adesua ti sɛ yɛsi hɔ ama wo ma sɛ bɛyɛ ɔkra mɔborɔfo bi ne nabamu abuo ne nida so asa na yadeɛ bi da ne so na ɔbɔnsam de ne to mpukyerɛ bi mu no ɛbɛnam asɛm yi so ɛbɛnya wɔgyeɛ na wobɛnya ahosan tɛmesrɛw ma asɛmpa yi nwura abusua biara mu brɔno biara mu efie biara mu ne yaw bi ne awerɛhoɔ ne esu bi a nipa bi na mu no ma wɔn nsɛm yi mu nwura koma no mu na ɛnkyerɛ sɛ ne Onyankopɔn wadɔyɛ ɛne ɔkɛseɛ no teɛ tena numre mesrɛw dɔmoma hyira yɛn pagawudin na hyɛw animuonyam ɛwɔ yɛabrabɔ mu wɔ Jesus Christ din mu amen amen